Malik Basintale, maame fa no deɛ ntwa to ketewa bi. Producer fakyɛ wate ewiase deɛ saa champion producer no. Aye. Malik Basintale. Ɛnɛ ɛn ɛwɔ sɛ ɛyi kusia no. Yeah, GFA boss kɔhyia no. A very good initiative. Yes. Ɛna GFA boss no Wọ́n de sɛ ba. Ɛno started COVID time no. Yes. Ɛna Ɛna abɛduru sɛmire. Yes, ɛhyɛ Wonim, aseɛ. Malik, adeɛ a yɛfɛ no de aba no yɛ adeɛ bi a ɛbɛboa yɛn football no a yɛrebɔ no. Aduana nko a employ players more than 30. Kɔtɔkɔ employ more than 30. Hearts employ more than 30. Ɔmo nyinaa, 90% of them yɛ youth, young young little boys. Nti no ɛbɛma youth no ɔmo adwuma ayɛ. Hwɛ volleyball teams ahodoɔ ɔmo wɔ Ghana ha. Hwɛ athletic a ɔmo yɛyɛ no wɔ Ghana ha. Ɔmo a ɔmo kɔ Amerika ne ade ade, young young boys ne youth naa na ɛyɛ. Nti no sɛ YEA waba na sɛ wo adwuma ne sɛ wobɛyɛ employ youth ni deɛ a, adeɛ baako a in the country ɛyɛ employ youth ma youth adwuma paa ɛyɛ saa adeɛ wei. Sports. Sports. Nti na eduru baabi no na nka me ntwɛn sɛ efe no koraa ntutu ne nan mmara nsa, but YEA bɛtena ase na I was expecting them sɛ saa nneɛma wei wɔn de wɔn ani bɛdi akyire, because your place ni bi wɔn nko a yɛn employ wɔn bi, but because of sikasɛm a ɛwɔ league ni mu a ɛwɔ fam ne nti no yɛntumi ntua wɔn ka yie. Yɛ players ni bi akatua nyɛ yɛnti ebi bi kura de nya akatua koraa bɛni nyinaa no. YEA ne government no mu bɔ ma players ne welfare. O deɛ nkɛsrɛ sɛ epere bi a wɔbɔ wɔ Ghana ha biara no, every month bi a yɛ make sure anya hwee aban no bɛma no 1,000 Ghana. Anaa deɛ ɔmpɛ 2,000 bi nfa nto player no kɔ fɛsi mu. Ɛni sɛ team ne kura nyanya sika ntua ne kaa. Yɛwɔ a lot of countries wɔn yɛ kɔ Saudi Arabia, wɔn yɛ wɔn players no. Players from the country, yɛwɔ a lot of countries wɔn yɛ player no ofiri country ne mu nko ara deɛ a Ghana na afiri a na yɛ employ sɛ ɔbɔ bɔɔl de ma Kɔtɔkɔ a, wo player na ofiri Ghana ha no month bia anya hwee aban no ɛde kakra to kɔ fɛsi. Yes. Ɛno Because- ɛyɛ very good. Woyɛ government property. Wobɔ bɔɔl ma ɔman no, wosoma ɔman no sɛ ɔman no nya wo service, ɔmo bɛfrɛ wo sɛ bɛ represent Black Stars. Eti they take good care of you. Wura mall, wura restaurant, ɛyɛ new sika yɛ mo aduane ma wodi free. That's the reason why place ni bi switch allegiance ana yɛ ɔmo ya, because ɔmo switch wi a, ɔmo bɛ lose a lot of things. Tariq Lamptey, ɔno ɔwɔ England no, ɔbɛfa ɔfa nneɛma bebree free bɛ so ɔba back sɛ ɔyɛ sisi ɔso ɔyɛ Ghana ni no, ɔkɔ a saa nneɛma na ɔnya no free no ɔnya biem. Onya onya. Ne insurance ɛna de nyina yɛtwam. Sɛ ɔyɛ Ghana. Ɔyɛ Ghana ni, but wokɔ ɔkɔ elsewhere na ɛnte saa. Wada aseɛ, elsewhere wonya kasa woyɛ England ni, wobɔ ma England pɛ, ɛmfa wo ne club abɔ country ni wɔ ade ɔyɛ de ma wo. Nti wɔn yiefoɔ yɛsrɛ wo kɛt aba yɛ youth no deɛ dodoɔ naa team team division two foɔ no kɔ de nya akatua koraa, division one foɔ no nso saa. Yɛbɛkyɛ dɛ bɛdi ho nkɔmɔ bɛwɛ deɛ yɛde twim. Yɛ mmerɛ no so yɛkɔ wɔyie kɛt aba, yɛbɛyɛ adagye paa ne yɛbɛdi nkɔmɔ ne mahunu deɛ countries ne bi yɛ ma ɔmo footballers no na mo yɛ bi deɛ ama yɛ deɛ no nso. Government no deɛ ɔmo ho ahyɛ bɔɔl no mu ma mo nyan mɔ efi no nkwa so. Ɔmo mu nika prɛ ɔmo marketing team na ɔmo hɛra mpɛ bless and sponsors kɔ ɔmo nya bi ma yɛ league no. Nti no ne nyinaa no government ɔsɔ ɔdo na nsi fam yɛn sɛ wode w'ani tu efi no nkwa so yɛ league no bɛyɛ matere ma kɔɛ wala ase. Nti no wɔyie ɔyɛ abɛto mo anim deɛ ɛsrɛ mo ɔmo yɛ players no kɔm deɛ ɔmo player bi de kɔmpa no gyina atɛfo so opia ayɛ na awerɛ wo bruta andro tia.